no declare say nipa wo ye papa wo mo ayera afiri wiase na da bia won sa gu bone so nti ade bia obi ye no o mo kan se enye ye sa asem nti ena no pay me pese unya a thick skin umma we no eye dendenden usisi waso ewo abamubuo eho if you say this year 2025 you know bosome kakra aka ansa na afena kona wiye no wobete abamubuo nsem pa nanso yene we no manenya dendenden said ya sansam no ba 101.1 wobetimi agina na wonte yeyawa ewo mu no nipa bebre antumi ammo bra anko wanim no ni nyina efiri abamubuo ye obi wo ho a ene ade akyen na dwuma a oye nyina ne se obu nkrofo abam uhu ni saa emane nya onwanwa fi se bible na declare o se nipa papa wo mo ayera afiri wiase saa ade na saa suban no nipa no wo mu no eye honhom eye spirit ade kyena onye adwuma nwieye ade kyena onya omu obi abamu a ne ho ento no enti wo ena ewo se wo ma wani da ho na wo ye sharp ade nyina emu efi se ensem a ebebu abam na won pese obekọ wanim ne de obete dodo no a nanso de a etie nie giton se wiase we yankasa ye wo mu no wuntumi nso obia ni ade bia wo ya ede nkan ko bebrɛw ade bia wo ya ye bodin ade bia wo ya onsa bekɔ wano ade bia wo ya ebe ma brabɔ awie wo pɛye no saafo no esanse eye spirit ena eti wo mu abamubuo no eye honhom bia eti wo mu na wo mo botaye ne se won pa de pa na da bi obebu abam se de be ya wa brabɔ ebe hwe ase enti no odi kan kura hunu o hyebre ohun se ade a wo ye adwuma ye a wa hye ase na anu ye se nyame ya adoma adwuma no de wo begina ye enti obɛhyase sesi abu abam aka akere wo se adwuma ne kora anye jai obɛka akere wo se na nemre so ababa wo te se wo na aye adwuma wei obɛka akere wo se enemre han na ye adwuma mayetua ne ka 1000 cedis ono a wo ka saa no nso 1000 cedis no onibi enso ono ka bu abam se enemre han na ye adwuma mayetua ne ka 1000 cedis jai na tena wo baabi na waka ne basa ede ato ho sa wo wa ma wadwene am fast na se nyame anye wadom a wo betie na futuo no na fei wajai dia wonsa kitamu no ada wo bejai mu pe ade e beche behunu no no ehye ho enom ena maanya ne sai be ye nden na de abrabọ de kakran kakra onipa suban no enu nti na anopai na odifo mika kan kire ye se ni papa ayera afiri wiase ne a one no nam one no kọ one no ba sa nipa no kura no onyawo a obedi ubone enti anopai ti ase se ni papa ados enoso wiase na esanze wonoso wiase nti no bebre adeye no ebeye bone ede tenti no sa wote senkrofo asase ye kan wadwuma ho asem ye kan wawade ho asem ye kan wadwadie ho asem ye kan ka no a wo kan ho asem a fa ne normal now they focus ma wani nsi botaye no so gina pintin focus ya wieye se eye denya ra unim nie nti a wo yesa adwuma no afei se abrabomu ade we ya sese enye obia ena wo ye bribia obeso nani ena wade a wo ye no enye obia ena ebeso nani hweyie na wa ma saafo no wo mo kasa amu wabam ade bia wo ye no ye wa hoden unim de ene unyansa mu
nea ubetumi no ye na ye ni ye sa wo ye ni ye a jai de aka ma awurade nea nkrofo beka won chen de eye wo back case wo mo na eka awurade nka bi wo ne wo mo eni apam wo de ne se adwuma bia ye de ama wo no hyeso na ye adwuma ni ye awade na wo wade a hyeso na ware wa wade ye entie de ankrofo eka uyo onipa utietie ne ankrofo eka wansama woka no ebebu abam anopai mabasa me beka kire wo se abrabo na wo bɔ no hwe wanim ten enhwe nchen enhwe nifa anabenkum hwe de wo wanim botaye nti a utu saa na mo no hwe saa botaye no nko a onipa de oyɛ den yara yɛbɛka nsɛm a ɛde ebebu abam ɛna adeɛ baako nso ne sɛ abrabɔ mu no ade bɔne bia bɛba wakwan mu no menhwɛ bɔne no hwɛ bɔne na yɛ asie no papa bɛ na betumi afa afiri mu adeɛ wei na meyɛ ya ɛma yɛka ho asɛm okay ɛne mɛyɛ ne yie ɔkyena menka ho asɛm sɛdeɛ bɛyɛ ɔkyena wɔ mo nya ho asɛm bio ɛnka woyɛ saa ɛbɛboa wo ɛno na mpanimfoɔ kaa yɛ sɛ so obi pae wapampamu a na ɔhyɛ wo kɔn mu den enti no ɛma deɛ nipa ɛka mu wabam nipa deɛ woyɛ den yara a ɔbɛka ho asɛm nipa deɛ woyɛ den yara a nea ɔbɛyɛ bia obɛnya bibi aka ɛwɔ ho enti ɛma wabamu mu ɛwɔ deɛ nipa ɛka wɛn waso na ma owe deɛ nyɛ den ma obunya duru na nya akokoduro sɛ ensɛm a ɛya kora ɛbɛka de abu aba mu no wo mo ka kora na fa yɛ a joke fa yɛ sedeɛ nipa no hu sɛ a nra yɛ kan yɛ aha no ɔkyena yɛ kan yɛ aha no ɔno a na ba mu bebu ne nsa bɛgyene na obegyae mu ɛde ato hɔ na afei ti aseɛ sɛ ɛnyɛ de awoyɛ bia ɛna ɛbɛyɛ obia fɛ ti naano David kan sɛ ɔtamfo sɛ otumi so saa ɛnom mpo ɛna me ho ɛtɔ me ti tobo ase efiri sɛ ewiase a yɛwɔ yɛ ankasa no there are only two people ɛna ɛwɔ wiase dia ɔte wasɛm ase ɛne dia ɔnte wasɛm ase dia ɔnte wasɛm ase no obɛyɛ den ɔnte waseɛ enti ehia krasa obɛkɔ sɛ o kɔ akɔkyerɛkyerɛ no mu efi sɛ woyɛ den yara ɔnte wasɛm ase from the word go 101.1 FM forget about saa nipa no ɛna nipa a ɔte wasɛm ase no saa nipa no you don't need to explain yourself efi sɛ already ɔte wasɛm ase onim sɛ asɛm a yɛka nipa suma sɛ ɔbɛntɛn ɔnyɛ saa da ɔte wasɛm ase ntia nti sɛ wohunu abrabɔ ɛwɔ saa kwan wei so a wobɛtumi abɔ bra akɔ w'anim na abrabɔ asi wo yie entie de ankrɔfo ɛka ɛnhwɛ nkyɛn na te aseɛ sɛ nyɛ de awoyɛ bia no onipa bia na bɛsɔ n'ani na hunu bio sɛ yɛ onipa mienu pɛ ne wɔ asase so de a ɔte wasɛm ase ɛne de a ɔnte wasɛm ase sɛ wotumi hunu nsonsono yɛ wei ɛwɔ abrabɔ mu a ne ɛbɛba bia wobɛtumi agyina no na wako apem akɔ w'anim efi sɛ ewiase a yɛwɔ no dia ɔnte wasɛm ase no woyɛ den a ɔnte aseɛ ɛna dia ɔte wasɛm ase nso no you don't need to explain yourself ade akye bia yɛma mo nyinaa akye yɛda wase sɛ nɛ nso watie yɛnumu asɛm yɛka ne saa awie no yɛnhwɛ ɛnɛ sɛn na ewie mu ebesi ayɛ ɛwɔ yɛntamu ha ɛnom yɛdan yɛ ho aba yɛba weather forecast ɛbɛtoa so ewiem sɔkyɔe ekosi sɛn Sompa FM abusiafo aha ɛyɛ Sompa 101.1 FM nyame nadum wama adepa akye yɛn na wɔtwe no apae mu anopa a ɛtɔ aduonu ɛwɔ August bosome emu ɛyɛ ɛnɛ yɛ ukuada na anopa yi
ewiemu ensem no say na ebe ye. Early this morning, until around this time ye ko yanima ye pimpen so eko nunsia emu no abusuafo yani eda kwan se yebehunu slight rain anase drizzles ensu a eguguo kakra ewo ho ana nsu a eto a enye nsuo gidigidi bebre a eto no yebehunu bi ewo oman Ghana oman no emu afi biribia etese wisie anase bosu a emu odu no yahu se anopai ahyase a echechire ewo empoano baabi akwaye ewo ene baabi a emepo ewo no na enam saade no nti wona wonam baabi akwaye ewo no wonhunu wanim ntentenso ebe reduce visibility nti se wonam saabia ye no bia na waye ahweye ama yehunu ewo Tarkwa ene ne mpotam ha ene anopai no wohwa anopai ewiemu nwunu no ano ekopem degree Celsius no aduonu mienu na Ade Akye a animu bai no awiei ebepeja ede akọ degree Celsius no aduonu enso awiabremu ehonom no ye hwe animu se yebehunu ensu a ebegugu ebehunu drizzling conditions ahodo ewo ha enom ti se upia abonten na wo hyeniye ana umbrella ubetumi afa ebi akuta o raincoat a ubetumi afa bi ahye bag mu na in case se baby a wonam no nsuo no ba na ebe ha wadwen a watumi de eno abo ho eban enti anopai nso ewiemu nsem no enie stay safe and enjoy your day ene anopai akasima nkono na abo anopai no nkono no nsia ye da ye ho aba ye ba ye beba be ya hoboa akofa no nsia kase ebo anopai Ewiem sachoy. Ekosi sen. Sompa FM. Nokre eha Sompa 101.1 FM Ade Akye Abia enenso ye no etwe nkomo anopai amanebo ewo edai mu enema ahodo ebema edai watumi ahya ase yie ena yede ebro ya hwe ewiem nsem no awie na enewo abakose mu ede ne siye enewo abakose mu no ye mfinhye aduo wotwe mienu 82 years eda no na 20th August 1943 sabre no ena legislative councillor ewo Gold Coast ene Ghana no womo ye emra edikan yefre no income tax ordinance mfiadu wotwe mienu achi no saa emrai edaso adwuma ewo oman Ghana emu na eno ne mra edikan a enyire se abrofo a na odi yeso no wo hya ase eyoye na nkrofo adwuma omo ye sika omunya na mfaso a omunya no yeje eto ede efirimu ansa na samra we ebeba no na enema nkrofo ton dwa nkrofo die mu nko a ena na oje eto ede firi akire ena obeye samra we a enumu ena udidwa woye adwuma bi na wonya sika yetua wo ka esese utua to ewo sika na oje no eso emfinhye du wotwe mienu ne enne pepepe ena oye samra no na Ghana ha sesi aye kase eye emramu ba ko a ema aban sika pa na aban etumidi bi ye akwan esi adan eye mpuntudwuma ahodo ewo ho enom enti ene emfinhye du no ngotwe a eye 20th August no ye kai saada ya Gold Coast abreso ya ne abaye Ghana no wo share emra income tax ordinance editor ho ene Ghana Revenue Authority for ekoswa edisa emrai eye adwuma ewo yeman yi emu ene wo abakose mu enie afei yenhwe intentem so sedia anopai yakwan so ebeye ewo eha enom dabia ye bodawuro ede kyerɛw se yakwan so etwa se edwo efi se ebusanfo onipa ye namu ye nipadua no eni spare parts endi se onipadua baabi bu
now ye wadwen se okope bia ba be hyemu a wanhwe ya na amwa enti se wusika akwan no so a na waye ahweye efiri se mfomso ba ko a obeye ewo kwan no eso no ebetime asai enema bebre enti wusika akwan no so a mempere wo ho se careful mu obesan ka be ho mempere wo ho se uduru kuro mu a ubetu mnika emoroso uduru kuro ana wusika akwan no so a hweye na wantwa bi wanom nsa amfa nkotena stia nachi na kai se ekwan no enye baabi a yekosi akan se yetu yekọ mirika akansie ewo kwan no so hwe ka akan yie enne na to bo ase na se ne wo hwe ka akan yie etumi tena ase a ochena ubetumi esi kwan no so biem akotwi oka. Stay alive, protect your life and the life of others on the road. Eno ene anopei afutu a ana kokobo a yede ma ye nyina ye ho se ebe ya hweye ewo ekwan no eso akasi manum na abo anopei nonsia yewa atwene mu hwe se nonsia ebebo na yede kasebo no ebebro na ene anopei abusuafo 21st Kenekefo Adaroma ene yede enkomodie ebro omo kakai o se baabi a wo bia wo sayade enanopei ye sayade bia gese awo se ye gi awo ana se ye bo pane ana ye operation eno nko na ye nye bi wo 21st clinic ende fa wo yade bia koho ye sayade bia na yade pa nso a ya gi din na ya resemu eye entinimu yade sciatica niama osisi ya oya niama okotodwe wapo so won kasa emu obi kura nama wotene nkasa emu je gogoro ni nyina fa 21st clinic na yenhwe emfa emmao ebeboa papa se onya wura 21st clinic a ade ba ko a minim ene se arehwemu ewo mu anidaso wo ho se oyade ebeko efi se wo mu wo enura ahode ewo mu etim sa yade no ewo soro pa wo mu no ye highly efficacious afei a food supplement into a buoni pediano. Said doctor be a mismatch or diagnosis. We need diabetes. And so doctor no when who and a wakan to say what diabetes. And or the water diabetes at Droso. And a one number druya or how no swa enco. Fako 21st clinic. You better reverse it at the amount. Now I'm a right medication. I'm a home at all. And no chi no. Oh she say na. Takwa hade ye Roman stores no share ni mu ye ne Roman stores no edi anim hwe okota krade a ye wo ho enom ye wo tema ye wo kasoa ye wo Tantra Hill runabout no so ha honso ubehunu ye wo hwan overseas Kumase edan no a Sompa FM ewo mu ewu Kumase no ehwa na 21st clinic nso ewo afi ye wo Oboase cancer quarters ho enom ukọ brekum ye wo ho enom sunwane ye wo ho no brekum no ye ben Chris FM sunwane ye ne regional hospital no edi animhwe ukọ baabi etese go so a ye wo abotan so ye ben Success FM wenchi kramuso na chi odwadada mu techiman sunwankwan so ena afi nkranza ye wo Children's Park in Chenho ye ne Presby Bank no di animhwe 0540 311 311 yemfa no pa no nsia kasebo yebesan ababio yeba enkomo ewo ho Bichimwa fidie ne to Sompa FM and TV nebema wenijie Ade Akye Abia nebema wenijio sabra boy mo dajini be natural suna udi ewnya bemma wenijie na Akye Abia so kamu ema Akye Abia our fidie ne to Sompa FM and TV why
Yasin Sompa mani Ade Akye Abia na unu ada. Sompa de asit neimuno Ema Akye Abia. Sompa 101.1. Nonsia, Ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamamuninachi and Opaya Bronson, said the Sompa Kasiebo Esumo, Nakasieboi, every Sompa 106.5 FM Accra Noa, Nana Cage, company limited and Opanunsia Kasiebono, near Kamusa and your headquarters, I Wokumase, and Noya Sompa 93.1 FM, Aiko 100.9 FM Suokumase, Paris, France, Ayadam for Radio, Tarkwa Sompa 101.1, Tarkwa de Sompa 101.1. Tachuma Sompa Wamasom Ewa 106.1 FM. Sunyana Sompaya 98.9 and Kranza Sompaya 90.7. Doman Sompaya 101.3. Mankasim for Asum Ewa Kingdom 106.1 FM. Decoder so Babia Radio no one Eya Sompa FM. Facebook will like page no share Eya Sompa 106.5 FM Accra and a YouTube Eya Sompa FM live. Na your website no ya budding in a bed Ade Akye www.sompaonline.com. Now, an open on Siakasi boy, Nana Cages company limited or Toma Densi Munimena and Ebo Yechidom Amano Edimo, Sansona secure sanity pass and Mabu Womansa, Womudi Siamu Enya Hotoso Eka home. Endpoint homeopathy clinic, Dr. Dubuanti Efa homeopathy so Ama Ayarasa Papa Abe so Juma and a promasido for Twisco energy food drink a chocolate tasty drink no woman so Kahona Kasiboy Edimo. And somewhere they as someone pay did you mock no ebony. About to welcome Mr. Ade Akye Abia say Akye Abia election no one why a crowd see ebeko. And what she Ghana Armed Forces and so in Sambia Tuja at the fire Abusia for or mother share a free mono a home. Oswan for her pomade and some so Remian for Cabinamenta Kando at the Sambia Tuja pomade some more. Now Biakoya DC see a bonus to was where we are fertilizer or say and yanokre. Now, Office of the Special Prosecutor say, Mammy Cecilia Bradapa, FBI and clearly who. Now was Australia share amononin some so much Ministry of Foreign Affairs, Wamuswa Bamanias and Crophobia, Womanam Ghana, embassies a hood workers, Betimi Abuau, Nankrata Sama Koyi and Ghana for Munya Hui and Nipa Bromua, Wamu Nipa Bonefu. Nananoma, a war Gomwa, a saying, Nanmatan Kuyan so almost in Puntu, a bomb senior, John Swaba Coco, and Penny for them. Now, Yabaquamonone, Israel Mampani, Netanyahu say, Australia for one more Prime Minister. Woman and sound were from power betray woman, na ye dear, I don't want some ebeba. And some no, I would have a bray, I can't wear no more, and then Obinena, Yatnase, a baby say Ediamawo. Mimi de a brimpona na, Kwaku, Ampoma, Mename. Akosia ago abuaji, Ubetimia from Yakosia Inshra. Yemapaba afi yenshe enkomono ase na yekwashase e de afi abato komisa wono akache enrada ena wonom ne Ghana presi atana kase ne nyina kabo mu sane wo mbeto kese ayentotoye ne hihye nyina wobra ebobusumi edi anima na de toso mienu wo mokwa ba election e wa akwati asanse ena no ye na briche kase ya boy ye e won potem ho wo mmra hye badwani onumyamfo NST akumi oto ayanom e won se ne braso se wo yenhye ene enema nyina agu akwamu na woyi anamusifo esan ekosi wana e womra hye badwam na no ena abato komisa wo mpanifo ya ekoye ekosi IGP ani presi rampimo asi edu mu a wo nyina bi e kasa no wo mo kire se enche bia na abato no aduru so eno nti wono abato komisa no wo mo aye no eso mu ye bia a wono eboa se ne be ya Akye Abia election no ye betimi akona somdwe mu
was held at the instance of the IGP. He invited the Electoral Commission, the political parties involved in the Akye Abia by-election, and then there were some media personnel who were also present. All that we discussed was the way forward to ensure a very successful election in Akye Abia by-election. Electoral Commission on our part, we indicated that we are ready. As at now, we are going to start printing of ballots from tomorrow. Recruitment has already been done. We have procured all the materials required for the elections, and so we are ready. Political parties also raise issues concerning security, and the police, led by the IGP, has assured us that there will be effective security to ensure that voters go about their normal duties on the D-Day in a very peaceful manner, and therefore the people should have. Abusia eni ati ye Okwabato Commissar Director of Electoral Services Benjamin Bano Biu na wo wie ne kasa no kra no ene ode to so no che say one more Bato Commissar de one mo ye omo dia ye ne ma from de ne betu bi bia esa sundwe ba na emom amanyofo no wo mo so nye bi nka ho. Sompa 101.1. Yebuso senka yensa beka yewura Banobio ne no a wo kire say abato nankasa ne de omo aye ready pa say wona ekọ na emom mo ka e de akire abato Commissar ne titiri pa ne amanyofo de wo mu ne say wo mo nhwe na wo mo nso wo mafa bia no wo mo nye enka ho se ne ebe ye ebeboa ama asumdua basanse ye ka asumdua enya abato Commissar no nko a na emom eye amanyofo na wonom na ekọ akoto aba akoyi wo mu nsi na emu no wo mo ene ka ho bi ema asumdue no ebetimi aba eno aka hono bi ene baba so ama akwatia se asumdue eba etumi aba. We just call on the political parties to go by the rules for all of us to have a very successful by-elections in Akye Abia. Security concerns were raised and the police dealt with that. You know, based on what happened in Abrikumano, some of them were suspicious and they were apprehensive. But the police has taken us through the security measures put in place. And now we are all aware of what's going to happen and we are all sure that the police will deliver on its mandate. Abusia eni ati Benjamin Bano Bio wano Director of Electoral Services ewo EC Akachi. Nana KJC Company Limited anopa nsi akase bonu ye toaso ana Chief of Defence Staff Lieutenant General William Acheampong what dia tudwan say omampanyi His Excellency John Dramani Mahama ejina ni tumi so na asrafo wo mu free mu ebra helicopter kwato fom no wo pagya wo mu dibremu ni wo mu tebie mu ene wo mu akuta wo mu a eye rank no ye pagya mu ankasa etienam so ama wo matabiri dia kwakoma abusuafo sa abusuafo no nso mu na madehye no ba bia wo mu aduru eno no na no ena Chief of Defence Staff Lieutenant General William Acheampong ebo amane says wo hwa rahu sema isi ye ya na Commander in Chief of the Ghana Armed Forces His Excellency John Dramani Mahama wojani tumi so no ye ne sa na san serviceman na wo hwe omani munyam no squadron leader Peter Anala flying officer Chum Ampofo na Sergeant NS Adomensa na wo mo eka ho wo mu so wo mu afrimu de no so sa bere de squadron leader na ye na wing commander and a flying officer Chum Ampendu non sono sabre ya promote na ya flight lieutenant sergeant Mensans ya promote na ya flight sergeant enti necessary de sa abodi no komo obabusuafo na edi ho adanse na eno ena mpanifo so wo komo abusuafo na eno kire se adwuma pa wo mo aye ni se wo share mfonyini a ye de ato ye social media platforms abre eye Facebook e wo Sompa 106.5 FM akra wo ba ha obehu se ekunafo miensa yede sa abodi na kwakoma omo a wo mu egina ho a wo behu se wo mo agye eti sabre ya behye ema kunafo wo ma hye tuntum abodi kutuntum na yede sa abodi no wo mu kunu no ma wo mu afiri mu no sabre ye hye wo mo ni monyam no eni monyam hye ne se de yesitie no na se de yesitie no yede ama wo ma ebre wo mu kunu no afiri mu eti sabre de squadron leader yes squadron leader BM Anala nema wo ye wing commander Anala sanso na flying officer Chumampo for no so enya flying officer BM eye flight lieutenant na se wo hemu a te se ye mampanyi dada JJ Rollins wanya na baby kro no na eye flight lieutenant anasa lieutenant kase ene de ema no ena sergeant Mensan so se wo ye flight sergeant eti ema kunafo no ye de sa bodin akwakoma omo na sansam no ena chief of air staff air vice marshal Eric Agent Frimpong wadin sembitu jamoma ye 101.1 FM. Families will receive the full benefits. Indeed, whatever calculation is going to be done will be based on the new rank. And then the second item that we will do this morning is to make a donation to the families.
It's going to be a one-off cash donation for an undisclosed amount to the widows, the surviving parents, and then the extended family. We know that this is not enough, but this is the little that from the presidency and then other well-meaning Ghanaians have put together for the families, just as to reduce the pain that you are going through now. Was in Munyam Shire, Diamamu Krunuma, Oma Free, Menin Nisse, or Memma, Kentin, Kami, and Sa, one more tono, a betimia show, Mudibra Nemo, Mabra Boom. Nance when it Kakrebi a Ghana buying. Ebetimia when Kakrebia His Excellency John Dramani Mahama Ebetimia when Kakrebia Asrafo Domini Betimia where ye Chief of Air Staff Air Vice Marshal Eric Acheampong when in a woman one name now what this Abasoboka see a comment for me and say what de a show more Edimuniam. A tear for Bakaya now watch ye Muna Yade Bana watch ye Muno and yet say Oko Ridge Abaya Sabia na mentime ho ase bi ekọ sokrama obi ekoye video bi etwa nurse for ne doctor for hodwom kototo social media ye nam so amani pa bebre crampo akasa etia eno na nam so ema osoafo ye hoya pomden ensem so olumnyamfo kwabena minta akando se hudwabo so mra shebedwani wode atodwa an wo kire se aban aye ne obe eso ye bia ni manim ye eboa abo baby kitua bi de asi ayasa bia ya obi a wo ba ayasa bia so wo haw bi o wa asem bia wo pese wo ka anase bibi ha no bibi hye ne so na wo pese wo ka wo be ko sa table ne ho na wo ka ne nsem odemnyafo kwabena minta akando nsem ne. One of the issues we are discussing in the sector is to have a client service desk in every health facility, and so that if a client or a patient feels strongly about anything, the person can complain. If you go to some health facilities, there are suggestion boxes all over. If you know how to write, you can write and then drop it. We have also advised them to be posting telephone numbers at very strategic places so that people can pick the numbers and call to complain. So there are other things we are coming up with in order to encourage people to complain as and when they are not satisfied with the service. This is a service delivery, and it is important we ourselves as a ministry, as Ghana Health Service, as a health delivery service, we monitor how the patients or our clients accept our service. We are putting some of these things in place, and we are getting feedbacks, and some of them we are addressing them gradually. We are rolling it out in the whole country. Yen to kase bonu so aso ye hwamono ne nsem so mekire Ministry of Foreign Affairs said in Sembia to just say Ghana fo amowo ha ne mo amowo amono ne ayeto da bia na Ministry of Foreign Affairs anasa aso ye a hwamono ne nsem so mo pensemfo bia free wo mo nkyɛn no monya hwe nipa bɔnefo mo fasebo akwan so edi information anasa nsemfo a enya papa ema mo eti se wo hye wo mo dwumadi o mu di ne ɔhye ne nso se wonya wrong information ne ye kyewa ye betimi akyew ebara ebetimi ne wadi ena se bia visa ho nsensem na wo ye application bi na wo ye na nkrata na wo di ye no eye fake ya eno nso betimi akɔha wo ne abenidiem eti ode afutuo magana fo nyina se wo pese Foreign Affairs Ministry ne boa wo pensemfo bi se wo Ghana ha anasa wo amono ne a wo mo official website o mo di adwuma ena ye wo print fo bi wo ha the wo krata bi wo ha wo mo ne wo mo ye adwuma electronic media wo mo ne wo mo ye adwuma verified social media platforms o mo di wo mo nsem nyina etoso kɔ na de open wo benya na emom se agent bi a wo no fa kwati kwan so sebo kwan so aba bebu wo na waka che se fakrata we bra na wasesa fake document any fake nkrata na de akwakoto se wodi djuma no wo no emfa wo ni agent kura wo dada wo no won so ye chiwo a emra ene obedi eti se wo ye Ghana ni se wo amono ne na bia consular ho no wo information bi e wo Ghana embassy bi a e wo amono ne ana se de wo Ghana ha e na wo information bi a Foreign Affairs Ministry se Ghana fo nyina nhya no nso so mo ba bia wo no mo di djuma e be ye yie ema agent bi o eni paboni ne ye from unauthorized agents na wonko tue sika ma wo mo di sika ne wie na wo ma won krata enya na de aba Foreign Affairs Ministry say mayewe na nso no mu nim ho hye eti obi ama nani na ho say aboa wo anu ada efitin rampo de ba no ene ehu se ankrata bi ene nam wie ma ene amanfo ahyase postu a se ma me Cecilia Abnada pa kane so afo ano hwe water and sanitation eso nsuwa ene ahonedi nsem so ma me Office of the Special Prosecutor atro de aba
say FBI for ye ni mu hwehwemu no wo say efi ketekete say ba akokora ni ne ho e ma nam so mamanfo e bosuje tire say say ma me ya twena bo so da were sa akwa ya say be mpredu asamfaso bia antimi amaso eno na nra no kora anko na wiye office of the special prosecutor den krata foforo de abache say Ghana for adwanu asibone enya sa na won kan ye na sane enkrata bi na monte so kire say we no kire say wo say ne ho so sabrobe bibia boni bia eni ne ho no enya sa enete office of the special prosecutor kire say enhwemu a wo de ba abontre no aye wo half yearly report a wo de aba no enkire ba bia say wo say ma Cecilia Abnada pa fi kitikiti kura ni hu na emom eyete say wo mo hwehwemu wo de ba ye no wo mo anhye den nya adansi trodo no saade na nso nkire say wo mo clear no say adansi bia ni wo say boni bia eni ne ho enu nti so manfo te sansem no a eyebosirem ka no kura bia enimu Yentu akasebo no so aban krachepanyin wo bia koye district ewo oti region honorable Eric Opon na wo dia tudwe se nipa bi bo so bo say his excellency John Dramani Mahama emane fertilizer say won fa nko chekuafo na fertilizer no wono ankasa wafa no waton no disika na gudu botom e no ne busuafo adi na DCE ebra Professor Kobla Abochi ene na ekasa e wo Sompa Accra ye dwumadi e fa ne for God and country ye social political show ewia ayeye e wo hase no one na echiche nkomo no obo amane say enye no kura de biarada ya de 1000 bags of NPK 15 fertilizers and the brand 16th August 2025 and now measure ni na no share say kuafo a esafata won mpatam ho no wo monsa ebeka bie one Professor Kobla Abochi kasa wo for God and count dwumadi a ya chance awia no mienu apamu 230 e wo Sompa Accra so no and wo bo amane say nkrofo bi kan sem bia ya mu hu say bosemu kan ye di gudi pa hu fi no ensem fata enu nti yanya hweyi me first akwan yesu bi ada His Excellency the President of the Republic of Ghana, John Dramani Mahama, Papa Jan Kuju, Regional Minister Oti, Adema Miji, Marine Fomadi, MP for Biakwe, Sadi Madia, ye, a far creadumaho, a idea so that Omampeni Akumaso, and ye will Puku, Minister of Agric, said Ombabe Boy Ama, a creaduma swapon, and no crack a diawada, 16, and yenya fertilizer, and ye buy and Maya so to say 1,000, and passes of 1,000 never do. But farmers now I register was so, tell you what I have a fast waiting at the Emfa and Tata Biamba. Yes, I train, say, Baba Kain. The Anumuna, you should a consultation, get tip publications, a tongue, and yes, sanity. And this is a false allegation now, with your two, a year district. In with your papa, the botanist over my. We any yeti ye biakoye aban krachepanyin honorable Eric Opon no say fertilizer no akogina ho say we have a video dey through social media na mo hwa fertilizer no akogina ho no dey kire say 1000 fertilizer na negu hai eti omanfo ntia say akuafo no obi abenya ne de na sansam kro no ana acting agric director e wo biakoye district Reverend Harrison Walasi wo bo amane say fertilizer ne de egu ho a wo be chan ma akuafo no nya nemom akuafo no a wo mudi wo mudi aba so wo fertilizers no wo mo don so wo mo bro 1,000 fertilizers no a ye de ama wo mo nti ye cha ebe ye din enu nti e ho asem enu no nyese bia wo mo de egu wo mo ato. This allegation is not true. On Thursday 16th of August 2025 we have received 1,000 bags of NPK 50 kg fertilizer origin Morocco. I reported to the BC that fertilizers have arrived, so we also make consultation and get back to me this morning. So here are the fertilizers at the depot at Kwame Krum. Way bill and everything proves that it's 1,000 bags of fertilizer that was sent to we acting agric director Mabiakoye district Reverend Harrison Walasi no ne Sompa kasebo echeche nkomo se nya nokure so maton fertilizers no a ye di makuafo no maton adi DC ni nyina egu ho akuafo no ne dɔso eti omu de betu nanim kura na obepa bi aka ho a opa bi aka ho no matimi e de asom yi ye den sam no kopie mu e won finfin mantam gomu asan na nanoma trankonyansa aseso ene akwa kodri na e gomu west mansini no emu e won finfin mantam ho a na e ho ena nanoma e wo potam ho kire se amanyofo pa ye no amtu oman Ghana mu je se e kan ya se gomu asen de wo mu ho se mu de oman ka Ghana ho nanso edu December 7 na se ye to abade a wo mu hunu se mpa wo mbeba aba beje abato ho nsem e wo ho eno na wo mu de atoja kire se empuntuo a abo won se ne se beje nso abo akokɔ no wo mu nam so e ka kire aban yote abanya se wo mra wo na wo mra wo moa wo mu de se mu nyina tudwa bra na wo ye amane ni amamre ama ahoba kase ye afahye no wo no apa ho entoma eno ne yamane boni kwaku adema
ɛbɔ nkɔmmɔ yɛ ka kyerɛ gomokro ni nyinaa dɛ yɛbɔ a new page for Gomasin Traditional Council ti yɛrefrɛ nkabom yɛrefrɛ koyɛ yɛrepam manso yɛrepam yare yɛrepam dame namabɔ ne nyinara na yɛaka bom na yɛayɛ ma yɛyi ase Traditional Council Goma West ɔma hwɛ de wi ayɛte yɛyɛ babɔ ɛnyɛ abrɔfa kɛse o ɛnyɛ mmoa ɛmɛfrɛ a wɔwɔ committee no mu no wɔyɛ mabɔ yɛn mpanyinfo wɔ bɛhyɛ ase and you have carried the majority abadi nti wɔde yɛ brɛ ɛmi nkɛsɛ bebree ɛmi kɛsɛ abɛka ne dɛ ɔman panyin md abusua wei yɛ nananom ahemfo bi yɛ a ɛwɔ Gomua Asen traditional area na ne nyinaa mu no ɛna ɔhene pɔpɔ yɛ a ɛwɔ Gomua Fɛtɛ Nana Abo Ata ɛnso de kakra ka ho sɛ yi wehu abakɔsɛm a ɔwɔ Gomua man anaa Gomua Asen Traditional Council yɛhyɛ ase fi ɔyɛ Gomua Odumase hɔ ɛna ɔkɔmfo akumani ɔno na ɔkyerɛ dɛ wɔmfa audition na wɔmfa no mmɔfa na Gomua man yariba abusua ne ɛte yɛ ɛyɛ Gomua Fɛtɛ ɔhempɔprɔ wɔ hɔ Nana Abo Ata ne nsɛm no bi nie meka ho sɛ Nana KJC Company Limited anopa no nsia kaseɛ bɔ ɛna wotie firi Sompa 106.5 FM Accra na wosi dan ana na wopɛ baabi a woto adansi ho nneɛma ebetimi aboa ho Ghana fo mo wa mo no ne sɛ motie mi a ɛko ba simpiri mu a yɛfɛ no wɔ bɛmma ba wɔ kyeakyɛ manopa yi wɔ se menkɔtena mo no ne anya adwuma na mfa nsapan ɛmma na ɛmfa sika no nka mo wɔ bi sɛ wɔnsi dan ma yɛnkɔ wi ase na wo mara no na asase da hɔ na hwinsi so wonhwɛ na blocks bi na gu so adentia wɔanya wɔ bi ama na ntufo eti bra ne won tufo wɔma free consultation afutu ɔde ma no ɔbɛkyerɛ kwan yɛ si dan sɛ wopɛ so osi ma akora wɔbɛsi ama wo eti gyan sɛ wɔbɛma nipa bɔnefoɔ na ano ayi abrantie bi akɔtena America abra 20 years wɔbɛpie Ghana na wɔfa ase bi si a dan na mɛsi awie wɔbɛduru yɛ asase na da wɔhwi ni so wɔsia dan nam ka sɛ mi si no ɛno ani na sika no me ho kyerɛ me eti sɛ ni sɛ na afei wɔtwatwa no ho a bra ɛkoa ba simpiri mu hɔ ne yɛntufo ɛhɔ ne yɛbɛboa mo osi wo dan awie sɛ yɛ na do plywood building wire cement iron rods roofing sheets adansie ho nneɛma foundation ekosi sɛ wɔbɛbɔ soɔ roofing sheets ne nyinaa no Nana KJC Company Limited ɛkoa ba simpiri mu ɛna yɛ adwuma nyɛ nwanwa wɔayɛ adwuma more than 30 years wɔ Ghana ha wɔwɔ track record ɛkyɛ sɛ adwuma no wɔte aseɛ how many building contractors here